me to me bo ase na mayi ne baako e de ama ho oyoni awansan nie ene ebehunu ne owe abrewa enkunma anajo me so se me kasa na se manka ni ya fa echeme kasa de do we emfomso empamu empani kasa me se kasa edu jesi edu mesra mo mayemfa odo ene kroye entna ewo akofra media so mesra me bra me ho ase e de ma anintinfo ni anyansanfo ni abadwemma omo ayetete wo mo na ya nyen omo no mo meta machi ma akofra media dwumadi no enkoso ekrobi etoa so yewura ensem no mu sesi a abusiafo enne ya me no kasa yi ensem bi ene dwumadi bi ekoso ewo oman kronkron Ghana mu dwumadi kese chenchenche pa ekoso ewo oman Ghana mu na say dwumadi na ekoso no me no kasa team no ama me saka video ni nyina na metena sa me hwe video no a hwe mu no ma bi no nipa ba ku bi wo mu a manhu no nipa ba ku bi wo mu a bibia mani kro kire mansan mi hwe mu a manhu no nipa hwan midinidi ebeba abetu dwa edie be ntina ma sa nipa no wantimi ankwa nkopie mu ewo hobi eya sam sebe sa na etie ai anide na wo brasa kwan so wienwen woso nati ai atem enia anide kwan so mesra wada woma eni atem wo ha amono maade nyina yamfa atem ene tete miye na emuomo no yedi nyansa ene kuchireye ye wadereye yedi gu mitim wo beji edi se wa wutie miye ene wa wo hwe miye ene mi a me kasa no wonim se Ghana emrahefo aye kan ye fra omo se ajagefo ene a lawyerfo a meka se judge ye ka se judge a ye wo judge sa hodo bebre ewo oman kronkron Ghana mu so wonim wa wutie mi wonim se Ghana ye ka se judge a na kire se emra ni nyina kura omo na emra ni kura omusie na omo wo so no tse bede na omo jeje mu kakra sa emra no eho omo nchen na efiri na akwakọ wie wa aban mu na akoye na nanom nso so enchen na omo ahwehwe mu na afei no omo ato nsem na emra no abegu enframa mu ewo oman kronkron Ghana mu na Ghana ni bia wonam a wahu se emra eye adwuma ese empanifo se oman a eda ho no ma emra ni mu no na eman no asiniti ase oman Ghana emra ena edi ye adwuma na me no kasa yi no enne ye eda meka se Ghana judges omutena sa na se Ghana emra ba Ghana judge for bye no ubeji edi se enne na ye 150 years enfie wo ha ene aduonum echi kasa no enfie oha ene aduonum Ghana meka se judges a judge for a omo ba Ghana meka se omo ba ebi no abaye bi ko ebi no afiri mu ko ebi nim so age omo home a omo de so omo gu so etiase a omo ye den eyo ho a ne yakọ omo akọ bisa wo omo na unim se Ghana ene ya me no kase ene ye enfie oha ene aduonum eka aduonum a ote ase na oha no so no ote ase ane na kabom na afa bisa ho se oha ene aduonum o de ba no brofo kasa mu poto kasa mu a eye sen Fabra bego ase homa mesesi a Africa Queen minu so ho ye pa amono ene ye tena ase no na momu ba bia sa dwumadi we na ekọ ene na ye da omudi omoda ye be ka se eye celebration kese pa e wo mam Ghana mu ma me ka se judge fo a sa ene ame no e kase yi no omudi omoda enfie wo ha ene aduonum a me ka se Ghana emra animdifo a meka so omo akosuku apon ene adenade no na omo hye mra na Ghana emra na ebu na kita Ghana de Ghana eko no enfie wo ha ene aduonum enie o de kopoto kasa mo 150 years 150 years a me no kasa Ghana judge bar meka sa judge omo hye ase bibibie ekoso no ene na ye enfie eda mako sa oha aduonu 150 years enti me no kasa yen kanche omo se ya ma omo hule enti no omo kwaye sa adwuma de kese we nyina no ewo Santehene ne palace
ɛhɔ na ɔmokɔ saa adwumadie kɛseɛ wie no wonim sɛ yɛ kasa si yɛ no so odi wani hwɛ na so okɔ kɔtɔkɔ manhyia na so kɔtɔkɔ fi a yɛ wɔ baabi a ɛyɛ hall kɛseɛ a dwumadie bi wɔ hɔ a yɛtimi edi ni hɔ yɛ wɔ dwumadie bi wɔ hɔ no ma mɛka so kɔtɔkɔ hene ayɛ saa adeɛ no a ɛyɛ hall kɛseɛ a ɛfa nipa bebree a ɔmodi saa dwumadie no ɛwɔ hɔ no mo ɛdeɛ bɛ ntina mama sɔreɛ esan sɛ akotadeɛ na ɛhyɛ me no edu baabi ya nkyerɛ me sɛ metena ase baabi ɛbɛka sɛ me sɛ mentena ase na matena ase ne baabi ɛbɛka kyɛm sɛ me nsɔre no ɛsɛ sɛ me sɔreɛ na mfie ɔha ne aduonum a ɔmunyaeɛ no animdifo metu mani na edi video ni maa me no me hwɛyɛ mu a me kuro mu me yɛ bunu no me yɛ bunu ni me hwɛ mu a no the Bono regional house of chief president mani wei anhu no ebia na me na mani afiro ho anasa ebia na mahwehwɛ niwa no ena ehunu ade a minim eniti mi mama ho maso mi mama tetefu so mi telephone efreye ebi so hwehwɛ ma nipa be ye mienu miensa so hwehwɛ mu a no ye hunu Bono regional house of chief president aye frɛ no osagefo nana adimambadu ye hunu aniye mi hwɛ mu a no me no kasa mi hunu nana samba jafra eni mpanimfo bebre amani minim wo ma omudin no mi nhyeda enkai a meka se yewura kotokɔhene ne gina mu ye den o man speech nanso me tu mani no we ye judge fo adwuma o judge fo awoda na se meka se judge fo eda kese pa enya se ye komu susu a meka se osage fo nana agimambadu a wo ye Dormaahene na osane ye Bono regional house of chief no wo ye president no osane eye the appeal high court judge nana eye the appeal high court judge nanso so no video no ye de bre me no minya abotre kon kakra hwehwe mu a mahunu nana ewom mesra mu so obi hunu nana ewom wo sa adwuma de esusu de a ani obetimi de aba abeto no waka kire me se amono ni hunu no me no me a me ye Bono ni a me ka se wo ye Bono regional house of chief president no a me hwehwe mu no mahunu ena dwumadi o sese so no na eye judge fo eye omoda eniti nana so na ka me expect se nana betimi di nani monyam apie hobi na ye meka se judge fo ni nyina no enka omo be ka bom na omo de odo abo wodom nya se e bi a omo sheda ka se Asante region judge fo nko a na mom eye whole Ghana judges omo eda enti saa dwumadi we na omo kodi ye no ewo meka se Asante Palace no eye whole judges ni nyina ene kokko hyiaye anidi na wo blase kwan so wo a wotie mi sesi ye no ade ne kire maadwen minim nie nti a nana antimi ankopie mu obi osagefo nana agimambadu asem na America o wo ye Dormaahene na osane ye the Bono regional house of chief president ni mu oduru ye na osane ye the appeal high court judge na eneye judge for da nana antimi anfa na nimonyam ankwa ankopie mu ade ne medwene ho amente ase ense mo medwene ho amente ase nana tukwan ana mesrɛ mo we de enye sɛ bi a eye me hwehwani mu bi na meyɛ na mmom no me ma ye papa so pa anwoma so me pɛ bi yie na mmom enye manumode esan sɛ wo ye me ye Bono ni na wo ye Bono regional house of chief president no esese mi bi sasa edie benti anasa judge fo no ma ne letter ana anasa mo ye madwen se ho de mo nhia no mane ma ho bia na anasa mo agi di dibre no Ghana man panyini agi sa dibre na firi osage fo na agimambadu ensamu ana mesra mu o ayasemisa ena mi bi samo minim obi mra meka bibi nkyerem se ebia na table na tene nti ebia na Ghana man panyini waje sa dibre no a wono ana so wode ama no wode ama osage fo na agimambadu a memiti eye me de pa se woye Bono regional house of chief president na wosane ya appeal high court judge eye me ani so eye me ahoho a se me soso no manya bibi sa meka se dibre bi sa efiri mi kurom me nya Dormaahene me yetachimani na mmom no woye Bono regional house of chief woye ye president no na wosane ye the appeal high court judge enti na ka me expect se dwumadie bi atise no nka mehunu nana ewo ho ani de na ho blase kwan so ne sra mu a mo ka bi a ewo mu
mo a mo ka bia empanifo akesifo ne ntitirifo ne animdifo etie mo no mesrɛ mo modawro ma we de enyam ye nisa ani asɛm na me bisa empanifo se wunnimu a ye bisa enti atie bisa ene asɛm edie be enti na ma osagefo na nagyemambadu antimi ankwanko piemu ewo hobi mesrɛ mo so obi onana ebe nana anase obi nimunu a mesrɛ mo mumisa ne ma me se ne nana ne dihye amono bununi abrante osagefo kumfia me otoso nan ne dihye ne me asɛm no kyere ma adwene esan se osagefo na nagyemambadu ni mu oduriye na ede be na akwa ede na asi a enti sa adwumadie we no na antimi ampiemu ewo hobi enti asɛm we na me bisa mesrɛ mo amunim ne enti a wantimi ama se ebia nana no hododo no ebia nana ne ba bi ni jonkubi ahwere enti na ma wantimi ama na se ebia disisi na ye ne ya ana bibi enti na ma nana antimi ama bia anidie na hoblase kwan so me nsada me nsayam mesrɛ mo we de me pese me huru edie be enti na ama nana antimi ampiemu ewo hobi anasa we de no comment we de nya de se mo betimi ayi me ano ana mesrɛ mo anidie na hoblase kwan so moda roma ensada me nsayam o we nya temdidie akire ma adwene enitira ma me pese me huru ne enti a nana agyemambadu Dormaahene anase ameka se oye Dormaahene na wosane ye the Bono regional house of chief president na wosane ye the appeal high court judge nana antimi ampiemu ewo sa adwumadie yase na adwumadie so me hwemu ano me hunu yewura otumfo opemso nyame kase wote krawre ne brakro nwoma so sikadwa ahye na nimunya na nimunya mo ehye nti se ewiem nsoroma na nana te agwam na nana one na alma speech enti na me bisa se edie be enti na ma osagefo nana agyemambadu otoso mienu na oye Bono regional house of chief nana antimu ampiemu ewo hobi ade no ekire ma adwene na medwe ho a menti ase enti se ena na dwe no ebe ma me enna krokro ani de kwan so mesrɛ mo anyansafo a mutie mie ne abadwemo a mo wo ase ho a mutie mie mo de hye mo ade nyina mo nua be ma ene mo wo fa ase mo nana mesrɛ mo asɛm yi ekire ma adwene edie be enti na ma nana antimi ampiemu ewo hobi ensem bi wo ho ana na se no ma bi ekoso wo mframam eni tina ma bi a modi asie ana se nana woto kwan ko China ana se okọ Dubai ana se nana wodi nani ahwemu ewo English abrotiman mu ana se nana di nani ahwemu a wa piemu ewo America man mu ana mesramo me koto madawo ma mo ma me hunu ne enti a nana agyemambadu antimu amabi esan so ye judge ensemi ya me bi samwe mesramo obi mra no meyi me ano obi mra na medwune ho amente ase esan se empanifo se wunnyim na ubisa wonto mra na atie bisa no soso no ene agoro no enti mesramo me promacho ani de kwan so se minnuano ma aborofo ne bi wo ebi ni munim bibi nti ade enti nana antimi ankwanko piemu ewo Asante Palace hall because so we de enya de se ye kwakoye banta bi esasa nana ye judge ede bi ntia nana antimi ampiemu ewo hobi ana mrano ma o ma sesa mrano mu se ehwo de nana won deserve so okobi ana so onye judge biemu ana asemi ya mi bi se misramo mi bi se nyansafo a mo woso ene animdifo a mo woso mi bi se abadwembafo a mo woso omo a yetiti mo na yanye mo no mesramo mo na asemi mi bisa mo edi be ntina ma na ntimi ankwanko piemu bi esan so ye judge eso na ntimi ankopiem edi na ekoso anansa we dia me tofa mframam empanifo so wo pasam aka twetwere mpompasa yira dom nyankrompon kokromoti ayensan na ho mopo no a wo ka kire mframa eni ti we dia me de fa me mframa na me mframa na me de fa ntentamfidie kase yi so amono mi bisa se ede be ntina ma nana antimi ankwanko piemu ewo saa dwumadie kase etise Ghana judgefuo nyina eneye omoda omoanya emfie oha ne aduonum nanso so no mpanifo mu pie ho no mo me hune bi mu bebro magigigi wo mu suit anye na enya adukuma akono eye feyie pa nanso nana agyemambadu antimi ampiemu
ade be na ekoso wo Ghana ade no menti ase o me say asem no menti ase okay ne na mi bisa minya no aborofo ne minya no a moye domaafo me ye boni me ye tachimani eti mi bisa mo a na natu ni nan a munim ba bia na na de ni na esie mo a moti se ye bo na na din a na mo soso maso camera na mu di atem unnecessary atem no me sira mo o mi bisa mo minim se te se de mu bi no mo wase ho no ma e bi obi kura ye screen recording me sira mo o mi bisa mo se e de bi ntina ma nana wantimi ankwanko piem e wo hobi anase ho ni de eye nana den se nana betimi nana be ko hobi ana mimi montumi ni de me makoma mi ni mitimo no mi hu ni se se eye nana eye ne den se obekobi ese se wo ye judge ena ni dibra no so a P high court judge enti de bi ntina ma nana antimi ankwanko piem e wo dwumadi eti sei asamwe na me pese mi bi samo mo amosoro amoso camera na mu di atem muti se yebo na naji a na akoye atem na mu di atem muti se yebo agema babidi a na mo aba na mu di atem bra na mu di atem ba mfifire te mo ma nu nyina ntasuo efo ma nu nyina mesre mo ene asemwe no eya ni monyam sha esese kana na kobi e bi be ntia na nantimi anko mo de muti se yebo osagefo na najima babidi na munye hu se de ne picture ye de mfo nyina to ope na motimi aba na mo ba bebi se ade be na ya de ne picture to ho no mo no yesre mu we ya ni monyam kese nana yewura wantimi anko bi ade be ntia na nantimi anko anasa buronku na dokuno nko ana mesre mu asem na mi bisa mo no aburonko na dokuno enko asem ne kire ma adwene medwene ho amenti ase ede be ntina ma nana antimi anko bi sanse empanifo Ghana judges ni nyina ekoye nana anko bi ti asem ni yepa Ghana judges ni nyina no omokoye bet osagefo nana adimambadu the supreme nana ono no asem bia toso a otimu ba be kana ne bloggers no so wamo bitima betras na omu di atem keka nsam omu do na nase wo bia na omu ba be keka bibia me pamacho mesremu o me pesenka obi mra no mekire me nientia na antimi anko sa meka se sa enhiamu kese wo na antimi anko bi ana asantemamu na na chiri ho ye twere na asu e wo ho no mo ana aho de me nyintum se ye twere na asu enti de me tina ma na antimi anko asemwe ya semsebe mumisa bisa ye ho adana na nantimi anko ana se yewura Ghana mampanyini e de letter command say ho de ye danger nti mo hwe so wontu ni nansi ho ana I don't think so and I don't believe it menyintum say mampanyini de ngoma be kwa command say ahadie mama ho oba ho asem beto oba ho a wuni bambo nti hwe na wa ma oba ho a wunye save menye so san Ghana mampanyini be ye saade ne da na Ghana mampanyini ntimi nye ena nana susu jitum se okoho a bibibia ni webetimi asi bibia enye no ede be ntia nana antimi anko mesremu asem na me bisa mo no mo mane nya mo se mo ba be fan abufuo so because ye nyina no ye kire no mama nti esese ye bisa no mama edi ntire ma nana antimi anko sa program we ewiase so oto na se wo ya ade bia be ye bia no empanifo wakasa bebu bia ye bia se enye da wo beto bo atare asuo fram ena ho mpehwen ebesi wo tie ni yie asem na ya na da bia amoro ya me ba meka no enye da wo beto bo atare asuo ya fra na fram ena ho empehwen ebesi wo na mo se wo to ball so e de hwedan mu se pan ball no ebesen aba wo so aboru wo wura me fra na wo fo empanifo de eka asem bi se o wi wo fo a ensa na wa hwe wo nsa esa so wo fo ne nsa ne kwabana ne nsa yi eyepe ewiase de bia be ye bia no wo ya tinase na dwene ho anko wie ne papa mu a ebe wie wo ne bone mu
ena ade bia obeye bia se ne onyankopon obo nipa ono abo nipa se ne seso no sa na obono nsam so no abo ne de enti no ade bia wiase wote wa wo ye bia no think twice obi nim donko a aben ni bebomuo me no kasa sesi a me no kasa mihyiaw na me ye nuoma bi a enye e de kirewo a ete said one day we will meet eti ono na mejame o me fa ba bi a enyeye empanifo so wo bu aboa ye fa no koto ubu no kwase a onyankopon hwe woto asem no tie ni ye pa aboa ye fa no koto so ubu no kwase a onyankopon hwe woto tie ni ye eni ti ade bi ani fa tie ase a wo be ye bia no wo ya se wo ya ade no a jiro ho na ye na ye ni ye mu tie ni ye pa asem a na me na wo kai wo be duru wan hwe a wo nti ase ewi ase ade bi a wo ye bia no o ya ade na ye ni ye manya wa adwene se wo de canton fees ya kwa akoye de kwa akoto wi two troubles one god ede be ntina manana antimi anko piem because nana no na adwene mu no ne na koma mu no ohun se ehonu mu no wane afa ho okọ a enyeye okọ a asembesi na mo yentie ne ye nka ne yepa bia nka na nakoye a nka obi akora mfa ne nsa nka no because asante they really respect ehemfo asante omo bu ehemfo emfa ho ne wo a wo be ye ohu fi wo na ope na wo ye ohu fi na mo no esentete ya omo enya eni senia yesitete wo mo ne senia yesi peja wo mo no be ye bi so be hia wo na o me o ma dwe so omo de o msa be keka anaso obi be ye na dwe se wo hwe wo soro ne fom na watuntasu atofom empare wo mo eliti se to na ye ade a mo menye ade a wo ba bi a utimbe ye wo fan yenye ade a wo ko ba bi a wo fiti obi a be ye wa tu utu na si wa wo yam enhyeso wa koma entutu esan se die benti a you have do a very fantastic thing why because ensam na efiri wanu mu ba etuhwa ade de na wo blase e kwan so mo ma yenye nkrofo a ye tete yen na yanyen ti se aboa ye frɛ no antwiwa onipa ye tetew na nipa yenyen nipa yentie ni ye ye tete nipa na yenyen nipa eniti no mi tu asesi ye no mi wogidie pa se na ne saka letter ni bi na momo no ne saka bia pe ena nuoma bi course wo ni team on zama so mi ti ena nuoma bi course wo ni team ena obisa no se nti wo betimi akobi ana adwene ne kache se hwe na wanko because of say e ho no mo wa say ho me da wase no gift why for wa nyame hirawo enti nana no atena se hunu se wokwa emmoa no nanso nana se wokoya osagefo nana djuma babi se wokoya nka bibia anyo Ewiase na ade wo ho empanifo me na to krama bi na oto krama ni din photo na na sa word na me nti ase mo ma me soro na me nkire mo ade me na to ne krama din photo na photo ni na me nti sa the word photo no a me na de to krama no enti da kuna me bi sa me na se na ade na krama no wo fre ni photo o se photo sa be ye wo ho ene ye twa wo wo ye si a ye be twa wo wo betimi de wo sa ye se ye be twa wo still kasa na menti ase me na ne krama ni na ni di photo a kire ya me ba manu na me beti asese nipa sani ya ope wo ho na obeye wo ho nti kraman ni din no na ni din ne di photo sa obeye wo ho ni bi twa wo opa beti ma hia wo bi akeka ne ya ope opa beti ma hia wo yenko won so wo ye wo hene opa beti mde na momo mere bi beba wa wo betra se uti wo be ka cheso nti ade ya wo ye eye haji ya roya le jo se wate so ho ye ewi asade bi ye bia no wo yi kwan a eni tina ma se sojafo mo yi kwan a na omo yi bi atofom na
omo timi ko aduru baabi na omo adamena ni mu na omo de neti akatom so nti omo atamfo no duru ha na omo atwam ko Ghana soja for the tires sa no ma no enti nipa de bia be ye bia no wo ya atena se na dwene ho mienu ade na wo ye no ni good and ni bad na momo always try to be a positive than bad or negative. Edebe tina ma me ye bruni abrante na me bisa sa adan na osagefo na nadwuma badu a woye Dormaahene na osane ye Bono regional house of chief president wantimi ankobi esan so woye the appeal high court judge enti judges fo na anyina na ahia na mmom no ono a wotena se na nitibu aka kire ne se baabi a ye saa de no nipa no won kansem pamfa no ho won nwena dwempa mma no won nya wodobi mma no asem bi enu obeka fa Santehene ho a eye positive na mmom no wugina asem akafa Santehene ho nyina eye negative na afi dwumadie na ye di ni nyina soso no mpanifo ne no omo kɔ ni nyina nsane gitu mu se ɛhɔ na ombetima akwakoye saade no enti ni tibua no aka kire ne se wɔkɔ a waye den wabun kyese wabun ho fo neso na nakɔ obi anka beboa no ɛya mu amosɔre a noma bi wɔ no muntimi enka nkyere na nasa na na de na wo ye ne enye na na esese utimi ma ye ne asante nyina ye nya nka momu na nka Santehene ye wo hena ni mu oduru ye pantinka wo soso nka woni ni nyina no nka monkonko ben empanifo se dua e ben na etie enti kana na nka woni ni nkonko bom na nka munya alliance se ne be ya ye nyina ye betima ama ye nima banyam na nso so mo na mo amasese na ne ho abahi bloggers no ma mo sori a mo ba na ma ba betrans na mo be di atem because of say eye mo say you people no eye mo say mo fight ema nana nanso na mo nyim say mo na mo de nana eto otankuru wa mu nanka asante ne Bono eni problem bia o asante ne Bono eni problem bia na momo no mo bloggers bi no mo hyehyehye mantoa baabi bi mo kura 2x4 phones bi na mama sese no na nadwuma badu abenya otan esan say kan bia no mo no mu vision mani so ade hunu nyina ne se na nankasa na so obi ba be soso a na mo ba be di nipa natem na so yen mo yentie ne ye pa yemfa atem didie eni nipa entena yemfa atem eni nipa entena so wo pese ni obi ntem eya asonjie wo pese ni obi ntem kroye eba wo pese ni obi ntem odo eba wo pese ni obi ntem anije ne ahosepe eba eye kasa efiri wanum a ebeto fom ene ne bema nipa na nya wo ho anijie ene ne bema nipa na nya wo do wo ho be ye nipa na kono wo de tie ni ye pa ma menka bibi wa ha ma o etisa abrante a washi ababa wa washi no na no ho ya ofie na ofiti a ewo ma bra na oba so o hwe so hwe ofo ma na obisa na aka tese wunni ntitiye what ya see opon no sika nyina no oba obu no ho no ofo na ya wo wen wo ma ha obeka tese wunni ntitiye so on na the city here anything no more progress no a you people always fight for nana ajiman badu na mo hu ni say you people no mo hu ni say mo ye giant mo fatiama osaje for nana ajiman badu no mo sankrofo no mo na mama nana wonya se say no ho batan mo wu sankrofo na mama nana osaje for nana ajiman badu ne ho batan program ya nana ntimi anko bi ni na ejina mo progress no mo so bloggers na mo se mo konto kwama na nadwuma badu no sa program ya eba ya na 90 nyanko bi ni nyina e whole problem ni nyina no ejina mo so mo sa mo sa bloggers no se mo nya dan mo nsesa empanifo ka se mi se aboye fo no kutimpompo nyini o se dan na wo tan ho no mia wo ma abo so a wo to bo ni pau say nipa ne ho nya na hi say ni ogyina nkyɛ wɔka sɛ wani gyene say nipa ne ho nya na hi na nadwuma badu nsɛm a ɔde baba begu media no so no ɛnya hi say mo a mo gyina nkyɛn no a mo yɛ de mo so gagum na mo yɛ sɛ wo yɛ wa yɛ ade na mo yɛ sɛ mo toto mo sankrofo mo na mama nana no ho ayɛ ahi ne ho aba wotan asɛm no mu me ntie ne yie nka nana
any mekasen kanana ne ye kan say yewura opem so nya mekase ne o tekra wura ne bra krongoma so ne nanim ahyirante se awia apia nopa o da sani ntimi hwe nanim mienu no nka mekase na nadwuma badu ne yewura santehene etisa de yan company for de etisa de kakra wuju nji kakra be ba ho nanso nka enkoye ne sane ye mo a mo maye takra wogya mu no a mo suso gyagu mu no mo na mama nana no ho aye ahi mo na mama sese na esa santeman mu na so obi beto bo abo no a na eyamo bloggers nkurasefo no na eyamo a doma bloggers mu binu ma ye nkurasefo no mo na mama nana no ho aba ahi mo ye takra wogya mu mo sese musuba ne nkurasefo man no mo caption a mo de beba ni nyina ka ho bi na asedi pa bi no abufuo enti nana program we nana antimi ankobi no the whole video so ni nyina no ekura me bet me boy voice no e wo fo mo pa enti na manye de mamo na momo no ye be wie no so wokọ akofra media e ho de obeti sound ni ye because meka say engineer omo ye editing no team no omo be ye in professional way na mama so wan e kan say na adie we naka compulsory by force say na nakobi na momo ne ma na ntimi ankobi ni gya mo bloggers no mo so na djuma badu bloggers no mo so mo ye unprofessional bloggers no unprofessionals no mo na mama na ntimi ankobi se oba ni nkwan anye da na se ye ntimi nka enchine susu antimu a ye ntimi nka na se na etisa die kwa na nka bia ye kai okay mum ye ntie ni ye empanyini ntawantawade obi na obeka se bi ntimi nye den emma ebetimi aba ntawantawane betimi aba na momo no niema sese no I stand here akọ far distance no eyemo Dormaahene bloggers eyemo wona mama nana sese no ho aye ahi ade ama sese nana wontimi nsia santiman mu nyina ene program yi nana ntimi ankobi na wo judges se no mo sia je o seat eni se ne ani je na o mototo omumu na ani je na nana ntimi ankobi a mo bloggers na gira mo so nkurase for bloggers no mu bi no mo na mama nana ntimi ankobi ni ama nana ntimi ankobi ni gira mo so lesra mo nsesa asamu no menka de fe mu na mutimu ayamode mo nsesa na mo na mama nana ntimi ankobi ene dwumadie no ameka se omo ye no de a P high court meka se judges ni nyina enye one judges ene ko Manhyia hall ho Manhyia Palace hall enye one judge ene ko ye the whole Ghana judges ene ko ye enti se nana ntimi badu ntimi ankobi a nana na buka de leza ntimi ankobi a na mo bloggers no mo na mama nana ntimi ankobi muna mama na ntimi anya den ankobi esan se adie bia mo baba betra media no so mo be ye bia no mudi atem na matem didi mo be di bia no tie ni ye pa empanifo se ye keka funu no na ye keka madampan ye keka funu na ye keka made dampan mudi atem no sa di atem no sa na ye nyanam asantifo no ma ye din na omo hwemo enti ni omo bi se omo se enti panyin no a da wo mo no a oye Bono no a we ye nana djuma baduti na ntimi ma bontere embe ka se hey me nsoma obi a ema na natimi kana nutum ene na ma se sei na se na si asante na se ebi a akora keto bi o wa aboso ne nsa akora tobo piw e de bo nana eye mo bloggers ne mo Dormaahene bloggers na eye mo nsesa musuban se nana betimi akwa santeman mu na program bi beba na se nana betimi ama speech ama obi aboni sem se nana piao nana Monica sa ejina mo bloggers ne mo so esa se bia no message ya mudi bebe bia information mudi bebe bia no a lot of message ya mudi bebe bia no fake enka Bono ni asante ni bo eni banta bia o Bono eni asante eni gidi give and take bia
Nanu ade ya mo bloggers ya mo be mo de mo yefuru ne nam stomach direction fo no na mo ya mo adu se mo makwa ma nananom enkasa nkire mo no mo na mo mama nanano ho aya ahi me ka me kwa kosi se nanano ho aya ahi ni nyina na nafa ba bia na ya yi na gina mo bloggers ne mo so na na timi ni message bi ba be to abonte se nka bloggers no nka mo betimi aye den nka mo betimi aye ye kan se podcast meeting podcast na nka ma adivate nka bonofo ni bi kakra nie na nka santefo no so kakra nie na afi ye na nka ye hia na ye de ato nson ne ye so ne ye bisa se wo yuro ni wansani ne mo me he ne wo wi abrowa nkunu ma anajo na nka ye be wie no ya kasa ha de na nka sayi nyese na nka bo se na to wo bo se me mra ntie ne me meba wa yikura no assembly na me kape omobekwa akudivate wo ho na omo be wie na bebu abome nti na e ba abonte na oba be kasa obetena se hu se onka asemu a ne mra ntie ne meba awa no omo be ma na bebu abono na so se na ka asem na enya mo ba na ma ba ba polish ho na emomu ne nia wodi ade pe ba fie ni die no na mo aye den na mo break me mo paints ono no black na mo twetwa mutiti se bodyguard confirm 83 bodyguard confirm na mo ba betre media no so na mom nia wodi ade pe ba no na mo sopa no Bono progress Dormaahene progress mo na medemo anyansafo wo mu ye wo anyansafo ewom ene ye wo mu ache se omode olontoyo ye wo olontoyo fo no ewo ho no mo ene ye wo mu a omo kita ni munya hu no mo a omo ani mo nyampa na so be wo mu a sa omo di afase omo susugu wo abusa so fe na wadiri ha ya kofuna media me amekasa media amono ba ko pebram aduro bi anka demo baby anokoro ne dan so wan fan to wo be frato eni se wo ba na nyawu sa amoro ma sha akotade na mjina wo se a na mani eda koto mo jamani abre ne so ko media no so wo YouTube a subscribe ma akofuna media wo subscribe wi a wo notification bell no wa turn ne on me fra mo fa wo comment go na share mayen wo ba Facebook a akofuna media Instagram akofuna_media TikTok akofuna media medin ne ye amono nie akofuna nie ene yesane wo akobin TV eno so no yesra mo betima follow yen e wo so e wo social media no aso YouTube yesra mo se mo follow yen e wo hono mo akobin TV ne de e hono mo no eye amanyesem ene celebrities ne ye ka no na mo no de akofuna media de wo ba na se yeshakotade ne se ne gina hono mo a ye kan ye nananom se ahai no ye kan ni pempen na se ni pen aso no kora ye ntu sabi etimi nya no bloggers no mugu doma no mumu binu mu no they are doing very fantastic work any ye wo binu mu so so ache se mo de mo no mo ye say onyina atofom na efifiri domo mo ye say ewura emire bi wura me fa no mpempena why you ena mugu ho no mo wontimi nya ade bia ebe na yebeka se sa media we mo no omo ka nsem a omo ka nokore enti mu na mo ma nana no ho ayi ahini o nana no ho ayi ahini nya nana Dormaahene osagefo nana Jimambadu a mesra mo woya adua na hene na osane ye Bono regional house of chief na osane ye the appeal high court judge no ho ayi ahi bebire ni agina Dormaahene brothers ne mo so ejina mo so edebe ntina ma enne ejano ame so no me de fadodo na egu mo so esan se ade bia na be yanka enye sesenka mo betimi aba abontina mo de aba be ye debate na mo debate no na mo aba be bono counter ede de kwa mo kata so mo nka ho hwe enti enne de ntina ma na nantimi anko api meka se judge for omo mi no omo finsia na no omo nya 150 years Ghana judge e ba ye no judge adwuma ne ba Ghana no omo sha adwuma na so wo Ghana no anya 150 years e de be ntina ma meka se yewura wantimi anko bi e de be ntina ma na Jimambadu ntimi anko eye mo bloggers no mo muntia because say nana abufu a ebi ne mu buafu nana ne nyina gina mo bloggers no mo so etimi mi sesi ami mi gina hai na se mo ba na se ebi a
Busa me dia tema na yeso we wakontokwa ma yewura kotokwa hene enti na masia nti obi ba na oba be dia tema oba be di kotokwa hene atem because ye beka sa amono kontokwa amono fayama o support yewura asante hene enti no mom yenko fire na mom yeso tie ni ye pa nyantetiye na entitiye no so ye nya firi ye na yam obi a wontitie bia no enanu a wowo no ne agya na wowo no ewontitie pa ewosubampa na emomu no se enanu a wowo no ne agya na wowo no eye olonto ye no omomomorefo a kan bia abofra no so ba tontontonton se agwa abrato form no ena wowo wa yese michimudu ba ire be friend michimudu agya no so ono so oda ena no so aye wowo no agya no so no waye se banche mori so what you see enti wo abofra no ye nya wo to fom se kan wo ye olonto yo eni ti bloggers ni bebre no wo ye olonto ye bloggers ena che se wo nye mandwene se mo ka asem papa bi anase ni na be ya enye no esese ka mo ba abontene na nka mo aye no podcast na mo atena se eye debate wo susu se sema na de beto mframa mu eye na ebirim so aba na mama amanfo afre ma bia homatum na amanfo so afre na afre adwenkyere na ebewie no wo bahu se dodo no mbeba no mbeka se da bi ade die se ne na kasa wankasa ye na ka mu wia na ma ye da ma ye no video na mu de asende na se nana wo kasa na wo kan ye no hwe tie wankasa tie wo kasa no enti wo chance na na eba abonte na wo ba de kasa obekasa me bloggers Dormaahene bloggers na se Bono bloggers no wankasa ya omo be debate wono ho ebewie no omo de beba abekere no nti obetena se na wahihye empanifo se se wono ma hwegu a o hihye a ohuru ne hihye yie enye se ma no na ate na emu masua ya teteme mesro ma ho kwa me entetew mananano ma entete mo wurawo be se ma ho kwan bloggers no moye ma adwo se mo be ye blogging aduma na se moye ma adwo se mo be ye social aduma no moye ma adwo se mo de mo be ye de mo be ye nsankyere aduma no mo ma mo ho kwan na ye ntete mo ma mo ho kwan na ye ntete mo ma se ye tete wa ni petete no na wa ma kwan amanana so sunsuma tete wo mimi nyenye yo mimi no mo kasai se me ya de bi na enye wie pe me wie no call beba na ya ka kire se ade enye se ne sosan ka aka no esosan ka oye de se uchim ko hanka ebo aw dan e ba sa me wura dem amena because my mistake ya frame me na ya ka ade ba be chama ma ba life wa na fe na ma picture se nsem na me kan ya anko yi no me nko ka biem na ya sana frame ya ye den aka kire me se na ewie na ya ka kire se wo ya ade pa ye beka wo ye bone so ye beka na makasa me da se matenti ade ebechi na me ba edi se wo se me kasa na sasem no me tena se na me gina na se me ye demonstration na me de ba me nim baby a me firi ene baby a me nam ene baby a me duru a esese me fira ho ntoma esan se tie ni ye pa asem no aye no ho akorobeto wo be kwasena ba beto tie ni ye pa asem no de na nanam nsem no de ho aye kan no ye fira no akorobeto na wo be kwa asan ba beto atwedie no a wo furo no omo a wo furo wu hia wo no se wu nsane a omo kro no na abesa na ye den ahia wo mo eti na nanom a mo sori a moye mo adwene se mu di kotoko hina tem bloggers na mo sori a mu di santen hina tem mo hu se enne eye judges fuo nyina da esan se mu di atem bo osagifo na najima badunti no esesen kana na oba program we bi na se mo manu nti no ama na na akadem na antimi amba enti hai aye akrobeto what you see enti ha say na aye den aye akrobeto asemuno efifiri ya na eye ne ba no na asemuno ba ye ne maame enti bloggers no a mo ba ma adwene ye mo se mo de mo ka asem eni ti dem bia tie ni ye pa yewu akotoko hina o kan asem bi osese hu na asem ne ka sikagya nka hu na asem no esese sikagya na eka wonya ntokwa sikagya ono no woyi ni ode ne betena so one ne sese okontokwa ne de ma no enti tambia na waka na no atumtie ni ye pa
enti abrowa weni ahodre kra na ene sade efe na abetwe no enti asem na mekae no eye akrobeto mo sesese no mo bloggers no mo ya masese no asem no aye osagefo nana agimambadu akrobeto na mpanifo ka asem se aboa ye fe no wakoto onka na nentia paso so mame so oti ase a na me ka cho se midi ni de amono ba ko pe bram aduro bi anka demo aboa ye fe no koto onyaden onka na emom nentia wonti ase ye ena ya eni ti yewura kotoko hene ono won kontokwa na emom no nana me bo mi mu ase ma nyankwada ni pejamensa aduro bi anka demo mesi yewura kotoko hene waye aboa koto wonka na emom ne nchia no na eden obetiawo na mo obeji kwan a befa so a obeyi wonsa ye den afiri ne nsem o se wo de wo ba afa asem no bra eye kokko amani hunu se eye kokko eye fufu so amani hunu se eye fufu na ase koba ne se na enne asem no aye akrobeto aba beto osagefo na najimambadu ne bloggers no ama enne asem no aye akrobeto aba beto no na judges fo nyina ahia na nkese nana etena mu bi na nso so ya tinimu ya hunu nana akrobeto wo benyina beto akwa aba beto no na wanyini so aba beto esemri bi ona se ba na de besi ya tie ni ye yentimi ni atem aboa kwasia de dabi empare akofra media se ye betimi ebeka se ye di atem na emom no asem no ba na eto se wom na ajawo enna ye fra ne enna korokoro wo de ko ne bo Africa semu a ye fra ne sleepless night ye de amount enye tikesie nyina na etimi wi adwe o enye tikesie nyina na etimi ye den etimi ewi adwe na emom ye wo tikitwa bi ho no a wobekona na panta no ebo adwe mu ground na adwe ne mu apai ne yenu ente mpanifo se seta o se na ni ase edin a won poto adwema yenhwe enti se yewura o sagefo na najimambadu se mo bloggers no mudi na ti no se mo so mano den na mano ate se mutumu di atemo ama atemo no eka wo bi a won ye boni bi a ene ye jegefo ne da na nanko bi mi yenhwe beno mebu no mebu beno a meka me na ba bi susu pep ade ye fre ne ta woni muta ni edi ya wo makoni je ne enchene no so wo se na ni edin a onpoto adwe ma yenhwe kobi sampanyifo kobi sa wona na abere wa se amono se ta se na ni ese edin a onpoto adwe ma yenhwe wo de kwa kobi sa this short question say nana amono se ta se na ni edin a onpoto adwe ma yenhwe na se kire ne sen obeka cho sa akora na ode nipa na obu sa abero obu mpanyimbe enti se yewura osagefo na najimambadu ne bloggers no so omo se omuni matamidi na omo ani edina omo manana enko program ya na ye na judges fo ni nyina ko oni bi no mayenhwe kase na ni ese edina ompoto adweme yenhwe ne ka cho so midi de amono buru ni abrante kunfi am ye wo pase ye ne ma duro bi anka dem bram tanu nso ne didware mi mayantete na mo mayanya wo sa aboa ye fe na antwiwa afa so se ye tete wo so mesro ma mo ho muso ne otwea nkonkodi agoma otwea ntafere wano ena bloggers na bi ni mu ye otwea enti wa ye tete wo no adehye ne nyansanfo ne nimdifo tete wo no mesro ma mo ho muso ne otwea nkodi agoma otwea enkonkotafere wano kobi sa wona na abere wa se amono se de ye ne fere na wotwea na nye se kana yankanka akukwa ntwiwa nye kana yankanka antwiwa soso no antwiwa Bono nsi ana wada no nka antwiwa soso ne aboa gina moadi agroma ne yeye aniti misra wa wutie me na anadwe no misra ani de na hoblase kwanso tie ni ye pa ebia na ye bono ni ebia na wo kontokwa wo de wo ye super ayi a wano ate a wo di atem
Mutimu nsɛm bia keka mutimu hyehyɛ na asiso te sɛ aye se tailor ni a wo pama de na mudi amani pa ni sɛ bam yesre mo ene eye judges fo nyina da edie benti na mamo sa ateda fo no a mutimu hwe kotoko hine ni ma na mapam na taade de ahye no edie benti na mamo master no wantimi amma bie mo master no ode mo to tailor adwuma no mu a mo hia tailor no awi a mo hunu ntaade ne pam motimu pam animguase ntaade edi hye yewura kotoko hene na mo yam adwene se mo na mani ate mo na mo de mo no mo nim yasensem nyina ekura mo se bede ene ye judges fo da emfie wo ha ne aduonum ye tutu yani a ye hunu Bono regional house of chief president ewum ono so ye the appeal high court judge e de benti a wantimi ama adrobi anka demo and somebody go on man no can it any year pa me my papa so pa ngoma so me penny yenti no me sra say wutie mi atie ni ye na mmom no wutie mi a fa kwa adwendwin mu entie ni had ni hariyem e ma asem emu nya wo ha e ma ne nya se entete e wo wani so e ma ne nya se adanta wo wani so na mmom okwa dia ye se na adanta kona koda na dwene asem no na nya ntanta Nafa asem no who is asem no amono all kano is it a joke or is not a joke the name is always called amono ba kope aduro bi anka dem bam ba bia no kora ne dan so yamfa nto won ma nanu me bebi sayen ani ni aho bla se kwa so minya baba wa wutie mi ho ofe na so moment e obedi kotoho huna temse wom wa ho ofe no afiri hokọ won san fata se be ma akura hia wo na wono koda don here ba akopɛ esan se wo ma ye bia no wafirim onya wo ba biem na wo soso a yenkan wo soso mfa wo nka emema mu ana se wo ye be ma soso na se kotoko hene nya hwe na wo hwe na dwempa ene na koma pa ye wo ni video bi onyame ya doma o chena se bere ba mu na se eba ya me de sa video ne beba ene soso no eba ya mensa kan eda ho na ye ntrase ne ye misa se so ni awo pa ade akokotoko nti ye na aboro abonofo a edi ne di abono na emom soso di ebono no ene ye honam akose eti mi bisa mu se obi nya saa bia nka wo mpe ne ye wura oye ana Muse maka asema ye machi wade maka asema ye machi wade won monsesa na moni monte monsesa na moni munya den ente na tie ni ye pa se ne kan ye no ne wo kan ne wo ye ni nyina no eye akrobeto okubobko asan aba beto ni onka boni fa ho woniro ho boni bia na onsusu adwemoni bia ma wo na wo sori a wo de wo pam entade a ensan fata se wo ochia no a woda ujade no wo mfa sa atade ne nhye no na wo foso de ahye ni monyamfo nanim hye nte se anopansoro ma na wo foso de ahye no me ba wo so akatua ba wo so na so wan hwe ni ya ansanna se agyan beton sa afro se bra ense do no wo begya wonan abra wo hu se wagya wonan aboy fere wan sampo bi beba ba chia wa nopa a chia wa numre na wasana chia wa anajo ni nipa wuguo na wo betwa eni nti mesro enne ya me no kasa no tenase wo kontokwa wo tie me wo ase wo tie me mutie me munya depa na se wo ya depa wadepa na wo yeri na bedi wachi ene na be ma wo saje fo na naje ma badu kasa wo ba santemai mu a obi abeka twi se ye kwa kohye ne sanse no ho akono na so enna do ma brothers na aburo fo brothers mu bi no mo ma ye otwea mama enne na nana no wa ya hi wo fia na wasana tase yadi edene ntia ma dwe ye se mo kontokwa ama no na nsan ya wura de asem be ba beto abontene wo so obi obohu se wugina media no so wudi wo hini bi atem se wo ye so wo mu a emra no ubedi am so what a message
obi tufo no obi le futupa eba no na panyimo ne so de futubo ne ema emeba awane mrantie munkonkodi atem na montie ni ye pa embanifo so ye kanfuru wudi afro no ne ye kanfo wachacha na nese achacha ne kobo na ntwi achidi a eyesrade a ababa wa yase ne pefoforo ye de kose ne pema ode ye aduani die ekobo kwabena ne achidi ye se ye yare na montie ni ye pa wudi ye tufu ye yeduom na obedu yeduom krom na oduru hono ma yeduom krom meba wa ne mrantie bema wa kwa aba atemdidie no totopa na aboa kokono ono wanim oni atepato no wonim to ensen no ehe akofuna media ena numire ni anadwo wa wutie mi emesrew se wodi wo se wo ye warriors wo kontokwa edima osagefo na nadwuma mbadu apiawo eye wodi kontokwa ma no na enwom akoro beto obekwa asen aba beto ense mun tie ni ye ene ye judges fuo nyina ada omukokoshia ye nenso so ne tumani no manhunu osagefo na nadwuma mbadu o ye the appeal high court judge manhunu ene na metra so na mehunu se niama wantimi ankobi no akoro beto akwa aba beto no wantimi ankobi ne progress no ena man ne progress ne nsem amode begu media so ti se bani abere ameka se ya bitu mufui ene na ama yewura ntimi ankobi sanse mpanifo se panyina wotena fie ma mbofra we nankan ye kan nankan ye fa ye kan ni di kan esese kanana mra ne progress ne ba abonte o mu di sante hina temo no ene ne sese ko ba abonte di warning message e ba betu wo se wonsoma wo bia wa wo be chiw se wu di sante hina temo no wo wato obema wagina mra me sese ni onim mra ense mra ni onim amamra ne amane soso amfom amamra ne amane na ekoba ne sen ena akrobeto na akọ asana ba beto so abusafo midi ne de amono ba akopɛ abo 11:30 aha na midi musie na mom asema midi jamo ne se so wo ye badwema na se enane eja wo mo no omo ye banyansanfo ne badwema na wo wa mesro 1 hweye se woni antwiwa nkodi agoro na otwea aba abetafre wano hwe ne ye se wo nkonko ye akrobeto na wakwa asana aba abeto na santehene yewura otina agwa so oso oni de onkasa na sikadwa ne sese okontokwa ma no akoro beto obekọ asan aba beto aha na medi mu o manu mu nkire mo ensuma ni nkunyatuntum asuo ni enframa ene wabusuamu nsuma bi e wo ho no mo yesuma pa no omo nka mo ho anadwi ya me ya no ma me no mu ba behia sikadwa enka mo miura me bomi mu asema o tachuma hene osagefo kunfi amiyo me bomi mu ase ema o oba ade ye ne pa ochina me ne mo ebehia asondwie enkamo. Good night.